Abusia edini say and one so TV so TV so when subscribe to no subscribe like no comment no share them one for so be ahwe ya ene so da foforo so no na da foforo so kura de maye we dey comment share ba ye ko na hema ho no man Asantehemaa ho na ye ko we be ka Asantehemaa be asantefo hema ye nya hema kotoko hene ye ne fanse ne maami o sai ni nua won ho na ye koi em se edwadifo ye wo Ghana ha anase edwadifo wo Asantehemaa mu choba operators wo mu ye nuane eton mu nyina wa hema afodo ma no enuane ton ye mu wa hema afodo ma no na omo appointi ahema afo no eno mu nyina kan ho bo mu Asantehemaa mu a omo ba manhia nyimfie eba betia na Asantehemaa pepepe amamere kwanso no ye ntontwe amamere ye ntontwe na efe senior Asantefo ye niema wo ye he senior etie bia no ye wowura bibia wowura e wa Asantehemaa mu ase nti enim de ni die susu ne ni die se de ni die mana ye mfa ye niema mpani se ye mfa ni agro ye mfa mamre ni agro Asantehemaa sa ne tie nti enne ye mohwe ne mu wura manhia himfia ye na ahema Asante na Asantehemaa fi na ye nkohwe sebe ya mamre sem kakra koso ya ye choba operators omo ye choba wo ye restaurant ni manema no chowe ka chowe so nu choba de ya wo association o mafon no ya omo hema yi wo fufura do mo no baba be tia eye na Asantehemaa no ho be kire na Asantehemaa se ne wo na ye ahema afo mote akonya so na ni ye ko nyina za pepe nti abusa ye mo hwini mo wura manhia himfi ni nkoti ma ye ba bi ni komo fefefe dem Bon, mon corps. Ah, comme tu dis, sorry. Ewie de boko boni bieni ya mama ye gu race course ena binti ena Dubai enkola ne se emra so se omoba ebe tia nana emia nana hu se ne ma no adwuma no mo ye pa nti omo so ye na ye ti ema nana no se ye adwuma edidi abra ye so ye metana na emana na hu ye eti ebeja no pa ya tintintintin na ne se nipa no mo ye mienu ba ko ye choba ba ko ye mpunam eti sa nipa no mienu ni aka bom anana ye de ebetia wo amo hu nana no ma ye adwuma aseda so etato aye de wase wadaroma we onana no na to mom no aduane nyina no se bibi be fe aye nhaya ho ye frɛ na de ehia bia no de aba ha sei to nana ana ye de na to ano choba phone otu gini wa ono na nkwanta kase nini ayiri ntide yire no Atakase ai nini ayire no nti nkwanta kase yire no ano ada ma o se odi akua ahene wa ana so da wase okoto de no nsra okoto de chenanim na ma se wa bai ye do abekire no waje watum se ukoda choba afo ano enye se ye do abekire no na fe o ma abetu enim se mpanyimfo wo ho ana o mayi wo afe o ma abetu wo mu ye do abekire na emente kina no ahurisi o ma beti na ma se wo mpesa fe ni die ma wo mu se de na first for ne ye no fe ni die ma wo mu no mu so de ni die ama wo enya do bekire na ma na wo sisi de bi efri na ekweso da pa bia mbaba abesom ebna dada pa memne dada pa mbaba abesom muntimi nhwe ne de ba ya amanne obeto ye so obesom na ono so nkura wo mute no ne ye ne ye te hu ne nyina ye nyina ye nya bi enti wa ban so na ye ma so wajew o shira wo kusem
ɛyɛ nigyesɛm ɛne yɛde aba mpunam ahema no a na nɔkɔ ne kɛkye no ana mpanimfoɔ somada roma dadeɛ bu a yɛbɔ bi poma mu ɛyɛ ne baeɛ no nana yibɔfoɔ ɛma ne baeɛ ɛbra ɔbɛtena wɔ amɛri dwa anadwo ansa na wɔkoro nti nana de fɛfɛ wɔ soma me bɛyɛ maayɛ no ɛyɛ yɛfɛ yɛyɛ dɛ ɛyɛ ahohoahoa yɛdi ka de aseda ama nana ne ne mpanimfoɔ nana yɛde ase a ɛburu ɛno twɛ mu no so anka hɔ yɛbaeɛ a akɔlɛ wasom saa maame ne tewa nyinaa koraa no wokɔyɛ biribi a sɛ frɛ mba nana yɛ a ɛnti mpanimfoɔ nso tena aseɛ no wɔn no ne yɛyi no sɛ ɛfa no bɛkyea na ahema ɛnti yɛbaeɛ a koraa ne yɛde no si maame no anan nti ɛbɛyɛ ne bɛkyɛ na hema na wɔso afa maame no asɔ no na wɔde ayɛ adwuma no sɛdeɛ na maame no wɔ a wɔyɛ no wɔayɛ no pɛpɛɛpɛ nti sɛ deɛ de twa ba aba de fufu ayi mpenam so aba nti sɛ deɛ kwa na ayɛ de wode wɔkɔtɔ bɛ nana ɔni anya yɛ mpanimfoɔ bia no fa bia ma mpanimfoɔ so ate so afa bia ma mpanimfoɔ yɛ amfa so Wede na ima wakane nyinaa akyerɛ so abɛfɛ buo maame de fia no wɔsom yɛ nyinaa ma no wɔsom o maame de no wɔsom da pa yɛ nyinaa me na ɛpɔ na yɛ nyinaa ɔhɛda som yɛ ɔde na ima de ba ɔhɛda som yɛ nti de ɔmaame ayɛ na bla bɛtoa na ima so wɔhyira wo sorry wait for nyina hema ohima wada rumebru ya mautin kwa meti da ase me ba to di sam kase ba to di ni say me dey da kwa hena wa ana say toba for hema edi be na de be di akonwa yi edi na kwa hena wa na me di yo ene de wa be kire na Asantehemaa Asantehemaa mu dwa bia ye ne dia ama na Asantehemaa ji wotum na Asantehemaa tufo ene wa hira wo say ko na koye wadwuma asembe na be ka kire Asantehemaa na Asantehemaa yo edi kan me da Asantehemaa ena Asantehemaa kese ena ye manage da kese esan se me kra ma na anwene na me mpanyimfo nyina yi me se me na ma se wa meta na so a de se ma me no te ho enso mo yi me se me na me mra na me meta na so na dwumadi a ma me di ye no me meta na chi na me ni dwuma papa a de se wono a ti na ma se wa me da na se enti toba hema adwuma pote be na obedi e de abo Asantehemaa ye nuanu mo ye toba aduane ne de be koso anoa ye mpom den sebe ya na kumasema wo ba toba de ba bia me bra to ni restaurant ye de kan tete toba na de se ye wo ba bibia wo kama ye be somo se de fata ama Asantehemaa na ye yi wa Asantehemaa mu toba for hema asem be na be ka che wo nuanu toba for a wo mo hwe ye nyina asam kan se ye kranchi aye di huni e siesie ho enti toba de esa hunde ne ye adwuma bebre na ye som Asantehemaa se na ka to mo an se mo fa adwane pa ene som pa enso Asantehemaa toba for tobai yadamase tobai yadamase mo obi anka sabio Asantehemaa mu dwabia ye na Asantehemaa dia se wudi ni wo wudam wo mpaase o ye na Asantehemaa na ene dia ene ye na men so ye na be kire na Asantehemaa se empunamfo nyina hema ohema ye ma trinko
ɛna wo nana na Asantehemaa hyira wo ana ɔde mpunam dwa ahyɛ wo nsa sɛ da wɔn no sɛ ɔmo hema wada uruma bawudi na da wo ho di kyerɛ Asanteman deɛ di kan meda na ahema ase ɛda ne mpanimfoɔ nyinaa ase yɛfrɛ me nana yɛ edu fie meda na ase paa sɛ wahwehwɛ mu na wayi me ne nana sɛ memɛda mpunamfoɔ nyinaa no wɔde kagyetia abinchi race course bɔɔla ho sɛ memɛda ɔmo ano yɛde sompa ɛne abotrɛ ɛne akomapa ɛbɛsom na ahema eti mesra mo obi bia wɔwɔ bra no bia no ɔmra mebom ne nya ayɛmra meso na nya fɛfɛɛfɛ sɛ ade foforɔ bɛɛ na wode bam ama mpunam ɛtɔn akɔso bgo mpunam deɛ ɛne nkwan bia kɔ abankwan ɛne ne kɔ lai soup ɛne ne kɔ ɛde adwa nkrakranteɛ ɔhu ɛde na wode bɛwura mama mpunam tɔn no akɔ n'anim nipa kyɛ deɛ mede bɛwura mu yɛ mpunam ɛne yɛ tete sonowedeɛ ayɛ ɛnam a yɛde ba ahemfie a yɛde yɛ na ahema aduane eti yɛde no nso baaba bɛka ho na yɛsɔre yɛde ayɛ na no ahema aduane afei so yɛyɛ akwasida bi a ɛno bi ane yɛde yɛ nkonnwa aduane eti obi biara ɛpɛ sonowedeɛ a ɔba kagyetia race course a obɛnya sonowedeɛ ɛde akɔyɛ nkonnwa aduane abusuafoɔ nana yɛyi no a ɔno na yɛ mpunam hema ne yɛhyia ne tɔbɔyi mpunamfoɔ tɔbɔyi yɛdamase adehyeɛ yɛnim sɛ adeɛ akyi bia nipa bɛdidi na sɛ wɔno aduane wɔ fie a abɔnten na abɛdidie abɔnten aduane no nso no de amanfoɔ gye atom paa wodi a impurities wom ɛyɛ tɔba na Ghana ha nyinaa tɔba president ɛna gyina me nsa benkum so yi tɔba ahene mpakyɛ odi ne sɛn yo me dase me chia atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ nyinaa yedi kan de asedama otwedi ampo nyankopɔ pacho bodi ni ma ye na enko ntientia de mebusa na wayi ano na amana ko amaye pacho odi ndi sen midin di nana anim akari apepio otumfo atipin ni fahene yo Ghana ha toba afo nyina hene enewu ana Ghana traditional caterers ni di mi die omo nyina national president enemy omo no anuane nyina national president enemy wow and yenya toba hema ewa Asantehemaa mu ene yenya mpunam hema ewa ha aye do ma kire na Asantehemaa ma wo hira won adie na obeka afa wafutuo be na ade be ma sa ni pai yo me da se the woman say Ghana utie yani ayanchia ene se aduane pa yɛsɛ ma hodene aduane pa yɛsɛ ma nkoso aduane pa yɛsɛ ma wariso sana yanchi atre sese na futu am de be ma omo se ɛyɛ aduane a sabi yɛdie no yɛne na sese yɛka yɛne doctors ɛnante sɛ aduane anya kama na tɔ yɛ mu a ɛyɛ asɛm enti wi doctor no yɛ aduane tɔfo enti da bia dwumadi a medie ni sɛ ma penkrofo a yɛtie ni ma no samu bedi mu nti ne minua ma no mo ma bɛka ho no mesrɛ sɛ saa hu ni die no a yɛde tie ni wo mo da no ɔmo bɛhwɛ sɛ ɔmo de bɛyɛ adwuma okay ɔyene toba no sɛ bɔde ne banche boyɛ den a de mutwa na mutwa bɔde ne banche ne boyɛ fo de mutwa na mutwa entamanfo bebre sɛ asɛ toba afo no musisi ye ne a ye ni di fia yɛtɛ di toba no afutuo bɛ na ade bɛma toba afo abra aduane bo ayefo afa omuaduane yɛsɛ omutwa ho yo me da se ɛne tietia ne sɛ ɛno nti na yɛne afɛ sɛ yɛne yɛtimi yɛ me tɔ aduane na me tɔ fufuo 1 cedi ɛnam 1 cedi ɛnkwa na yɛtimi yɛ saa fufuo 1 cedi nam 1 cedi ni mu dabi sa na de sa de hyɛ aseɛ ɛne yɛde tii kuo no enti kuo no na saa mmerɛ no mutimi hu sɛ aduane no bo ɛtene ɛde so yɛ ade atum sɛ obi a ɔno woni sɛbi ekunu ana oni yire yɛ na yɛade ato yɛn so ti da bi edu ɔmo fo sɛ yɛ ne yɛsɔ ɛnyafo mu ɛne sɛbi obi a oni okura na yɛ nti yɛ ne yɛhwɛ wɔn ti bia ɔmo aduane tɔn no ɛmra sɛ de bɛyɛ enti banche ne bɔde boyɛ fo a de omutwa na omutwa na futuo bɛ na de bɛ mo ɔmo ɔno de mɛka sɛ ɔmo ayɛ adeɛ sɛ futuo
to a demo on my idea. Said there be a bunch in a bar. Cordial so a papa. It's a bunch in a body for Muntanakase. Nearly the Menyasa. I papa. And Yadase, Abuzafo, Yanianamo, Tuntoni, and a catress. Ghana, you know, Mujam Teni, and Yanakase. And the Toba for or Sister Body and a bunch here for Muntanakase, Nayani Deme. Yadase, Yamma, Yankasana, Yamma, so a penia, or da Asantehemaa Otamo Beba. Nanamba to other room brew down what my I'm a patchow. A year began your body. And but you didn't say, Nana ye for work, master by him. That by him money did me dinner pim. And a journey now so that's a bread and no quite yadom. And then there's a to be beer almost what the matuano. I was almost said by then I did a soap bopa. I come here by and say by like a headache. But you better go come. I did better go come. I buy it. Say quiet as a Bonibian Kayania. Any band out to me in Senan. My food from a gunsa. Never rabba. It's mother woman. So be our so best. Would take Massy Jum. Now be from serve your hell mine. Nessa mouse on sa. Afwa madam ha. Wonka home. Mammy, I told you be caught by or semi pepona. Now or more de sewa afra pona. We go fear bessins and no credit. Pona. Make us all boy. Make us all boy. No credit. Be a moko. Now my many be so party for. Next 20 years so party for the draw. You would by that aberco. A too bad. That's me pepona pa. Me, Mamma pona quarto. No one about say as if I did be. By the master. But I did by the brew. Never bought a so called Fiaconway. By an answer. And I don't know about Bacay. And my Sankola woman, yes, son, dear, and to be about Koma, no be could fear any. Now, me talk one day, maybe for by phone. Movie. It's a samada. And my walk must dum. Ye what to buy. Baby Biara. Our person would two phone in him. My master so. Now did it free the and I'll say. Who you want? And ye mammy. Nana Sakina. And Tosima. Enemy penny for mafia keho. Any banana you are fair. That's what I for Mahadia. Can we say, okay, home? It will mean Amra. Woman for Asantehemaa. Says Assassino. Nana would tell story and a normal coin. And what did it pass on Assassin? Say, baby, I'm Boko Fabaireno. And so no, I consider Bain a Simuquaya Mobile and inform one. I dare your sons about my by foot for baby. Quam down so. I'm Robert 4. Etaki a mano. Ye G4. Equa 5. Yetaki a mano. It's a mini penny. Ye near hotel. And in Suno Sota. Ye not that and share by it. It's a yes, and it's a caba one way. No come yet, no come from my near found chair by it. And one make what I know, so one can one boats. One with the queen house as they say, and put on 4 Edinum Sioso. I didn't 4 Edinum Sioso. Yes, Edinum just yet to wait. Ye come down to say, who pa. Between the same course, I'm about 14 straw. A freak must say, would do my pun at Slavia. I'm about 4 1 so. It was my penny moye, no more hot by. Okay. And Chama. Ye cry and Asantehemaa and so because oh, my daughter, I don't for Munchiana Mumran, say, when you're saying, I don't for what's yet here, who I say, I dream for yet here, who I say, yet I say, I don't for the and I must move back home. Yes, she had a back home, say, no question near Yana Yadom, 1 year without 2 for, and you may dear woman, dear Maya, or Madia to Tujan, a boy, papa, am I a honey, who am I a dear honey? Ye dread him, and ye far when you swastre, one more, I did that the Jana no, Yenny, Wedino, your best said Bramian Fowl Metre, Nanan Wishrow, Wed Mauyan and Cosso, Master bin an animal so, Quam. Asantehemaa see you no woman who sampa yenso ye sisi ye faso abaso na ahenya me animonyam mesrew bebre me fa akwanye nso so esrew my penis na daworoma ye gifo nso wonhwe yen bi se nenam no ekosoro nya ne se wo mo de petrol no na wo mo de engine oil afra na wo mo de akọ nsuo so first no so na ko mo mesini nyina wi ase no ne ye de akoma engine boat fo no ne bo no wo fa ne bo no akoso wonhwe ho ma yen no wo tete no ma so no o ma ye ginso on tete no ma so
ho e ma engine boat no o ma ye bi o ye no omdi konsuo so o ma wo mu bi do na omdi nam o ma wo mu bi se de be ya o mu konsuo so a na no ma obenya no se be o mu ba ye nso ehun se ye wura na de dwom wo mo ma pen de dwom ne bo na ba fam obi aso atimi ato bi e se ne sade nam no ene bebire mpe adwene mpunam e ma ne nom saa no ne eye ma ya hodi wo mu timi tu obi afo se adwene de e fi saa bre ya wo ma mpani asi so ojeja no me man se sika kora akofam eno ma nyina beba fam timo ma mani mra adwene so na mo beto bi ma yen wo ma ekọ akon ye de kọ akontuom so ma mpani mi ekwantum ne ye nua no befa kọ hokoton no so no wo mo so nti mefa nkọ ho ma ne moa ye ma yenye sika ne yemfa hwe ne man ne nananom ma Asantehemaa so abusia ho se ade bi se na efa no sa efe enyefe efe dodo efe he ni je bi omoni agye esi ife moni agye sifa sa pepe se ni ehwe no na Asantehemaa na makochia no chia no de mo akokire de obi anko bi omodi kama fefefe se ni ehwe no Asantehemaa e de pen kan mu yempe wati mu akama bi wa Asantehemaa enti ye kala Asante e wodom a wodom so ampa ya nti abusia eye choba operators association ya mo Asantehemaa ase ya wona do nko kire na Asantehemaa se wona sesi ayi wo mu so mo ya ahemafo eda wona no aduane tonfo ne saa nuane sem ne nuane ye wo ahemafo mo da no e wo no to no akokire wi de na se ya gina tuma no sa pepepe sa na tie Asantehemaa ne mafo ye bibia ye mfa ni akoro ye ni ku ya ye kocha hotu ya fa bibia ni agwa Asantehemaa nti abusia eye choba operators association for no wo mo nsam mo le betu dwa ene ye de ma mo hwe no edini ye so tv so ni subscribe channel subscribe like na comment what say the man for so ye de anya bia hwe bidimbosia da sene wo so fuko kolaska weto so mo piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.